Yasan ka hwefo na adofo nyina se mwani ne maso nyina gusu a mo hwe Nana Kwesi TV dwumadi atutu na mo bepie mu ewo eye Ohumkan we eye Ohumkan hometown meeting na whole town meeting a ekoso ewo Ohumkan ha sei enna yedi dwumadi ehye so na samede yenya dasebre ofosu kwabi aye bi ahwe ankasa ewo ha no ma yepese ye kwaji na no disem kakra efa senia ye afahye yanase ye kaso ohum afahye kura na abakwasem kakra wo ho no ena disem kakra enso nti samede yenko ne nkoma Nana akwaba emfambra yen kasamfoni so ana mpacho we de ni de me akwaba ba Nana Kwesi TV so ya henewa esi nyankopon adom ho ye pa rade adom ye ho ye de nananom ye ho ye pa da Nananom ne rade ase na we de ba na so a epese ebusa se ye kase ohumkan a yedi Kenya ntia se afie bia no moye mudi dwumadie wei ahodro abien de yedi kan eni afe no ohumkan ye ohumkire enso ho be se oka bibi kakra fa ohumkan no eho ama abakwasem kakra etaye kire yo yedi kan Nana Kwesi TV ya damase se moti dwumadie ayedi mode mu mfidie bae abefa de ko mansan munyina nti edamase eye no kre ocheman ye wafasha ye fre no ohum ewomu ahoro mienu ohumkan ena ohumkire abakwase mu no Nananom aduanafo a omo ocheman eye tafo achim tafo ohia na odi omo anim okuru beni ena hyehyɛ ohumu no na ohumu abakwase mu no ɛhyase efiri achimbu nso ɛhɔ na bremu ebun bia na wa na efre na jempremu nso Nananom kɔtena hɔ na afeso eduru mre bia ti dede ɛwɔ nsuo no ti ɛno na Nananom nyansan mu no hwɛ nsankyerɛ no ɛwɔ ho ɛna de share se fa no na ansa no yebedi humu bia no Nananom free bunso no ko achimtafo ekotena ho enam ensem ba ko mienu ti no de entimi nka ho asem wo ha ti kotena achimtafo eti enam so ma ohumu ochiman die no tafo hen ena sabema adu piesa ono ena prempren ohwe ohumu nhyehyɛ edema osaagefo na obo osaagefo na ochema amane a ochema de atodwa etu ohumu ne ye ocheman afasha idino afino apamu na Nananom nyansan mu no enim sɛ afibia Nananom yekuya omu yekuya eduru bra omo be start yetu omo bayira Nananom ayamane ato ho se achense edi humu anza na Nananom de omo anu aka omo bayika ne eti ochini be bia no si yeni humu kan a bayira kura wonfo bi nka wano enti humu no ni titru eno no Nana wedie Nana Nana yebeda se ne bai ntia ati nyina ne se wa kyerɛ ama yahu ohum obi aka se ohum kan na ohum afase no wedie no adu twam odie na danso esne afoforo dia na yo ne tie ne se enne onim se nim dia bai sabi asititu obi ka titu obi kyerɛ enne o ye bibia so nso du nim die efa ho na wo pagya mu enu nti ohunu aye die ye nyine di nipa na mamre no ena yakotiti mu ye pese nchirima no ehu ohumu okwan efa so edi ni amamre ehu enu nti na mu hu ni saa no Nana yebeda se de di obiem no bebina kasa afahye amamre eyabosomsem eni kwanse Kristofo de omhu gigim enu nso mo kasa Nana owo nsem bia betimi aka na ase
obebi ani e wo sanse mi omukan kasi su pise me amete akonwa kasi su me Kristo ni ziampa ontie amamre ziampa ensi Kristo ni bi e kwan ziampa ena omukase amamre ne ahenni ya bosonse ma me nyentum ziampa woko Bible kure o first king second king ahemfo nhoma tete no ziampa sebe kwasi broni ziampa ena obedaadaa yen ziampa ena yesi bibi di democracy ni president ne hwanwan na tete no ziampa Ghana ha ziampa sebe nanu fi Mali ziampa Ali empire okon ziampa ne Ghana empire se tem na hemfo ziampa ena no mdidi amaman so ziampa na busua bia nso wo ne he ziampa eti no bia be kasa mamre we Kristonia amamre untimi nya mamre no menkwa de menye ntom ziampa ena ukoji umamu a ba bia Kristo no kura ofri no ziampa amamre ya dwuma ziampa ebe ka akọ Bible mu a ziampa ontie ebra ziampa eba se ziampa awurade Nyankopɔn ka kire ziampa ode sense onko Israelfo yi Mose ziampa samu ni ensanchane ne ne emesi ziampa eduru baabi no se enemre ya kon be ka se ya bosomsem ziampa wo hye Israelfo se omunkum dwan ziampa ne emfa ne mogya enye apon bia no ziampa ne du bra wo bofo twam obe se fia Israel ziampa ene yetwa dwan ziampa eya mamra ziampa Bible mu ziampa Nyankopɔn hye ziampa Mose emo yesa amamre no ziampa enne besi nei ziampa eda wo Israel mamne yetwa edwan wa ha na beka se eya bosomsem ziampa me de eya mamre ziampa kan ya mamre ho ziampa nana ebedasi biemu nso no yehwe first ana tete no ekwan na fa so eye amamre ya ani nani nso ye kakra abemana amamre titi amamre no ziampa ene ne die nyina ye pa chense bia ziampa wo na wo pese wo ye den wo dane no ziampa na so wo pese wo kɔ titi amamre mu a eno na humubre ye ziampa sa media to dwa se afi ebe ziampa ye be shefa ziampa akwantu tintin ziampa okwanya nananom fa so free ziampa asante ziampa etena kwaye mu kontokwa ziampa ebe so ye baabi a ye frɛ hɔ ankani so ɛwɔ soro ɛwɔ na nananom bɛtena nsa ɛna nsuo nti ɔpɛbrɛ ɔmo bɛhu nkwani akwai ɛna ɔmo bɛn ho ye bɛya deɛ we ama sɛbe enkwala na aba no ehu tete ni esi tete no enti amamre deɛ yɛse ɔman biaa ni wure fi na mamre no ɔman no ɛyɛ den ehwe ayesa akonwa a yɛdi sɛ wanhu akonwa ho abakwasɛm a biribia wakonwa no yɛ den ɛyɛ ketwa wadu ho abakwasɛm a wɔ wakonwa so a ɛno na ade pagya wakonwa no eti sɛ nei wohu sɛ ɔdawu pagya na tete no ɔdawu tia ka sɛ ɔkyima mu ha no yɛka so ɔdawu hin ba obi pɛ baabi gyina nti yɛ tete amamre no ɛne yɛsan yɛ den yɛabɛma so tete amamre no na yasama so ehwe nkyirima yabɛya amamre ne amane no yɛmfa yɛ ho enwuram te sɛ first no sana na etie no na wedi ani die ma owa futu sema na nsembe na bɛka kyerɛ yɛn nkyirima yɛbɛyi sɛ ka sɛ ɔmomfo ho nwuramu a ene school si kyerɛ culture sɛ yɛ amamre yɛwura fi ene yasan akofa ɛno nti sese ene ne yɛ hu sɛ school fo no obiara ni agye enti no ene wo hwɛ yɛ nkwala yɛ kanwensɛm ene ade a sɛ ne yɛ mɔfra no mdo mo ewura mo mo te amamre na se na first no na yɛ nkyire nti no ka yɛ yɛra ɛno nti ne yɛ se yɛn kan enko tete atempɔn so ne yɛkɔ tete atempɔn ne so a ne na nananom yɛ no sɛbe yɛyɛ a ɛho bɛtɔ yɛ piaf da se bro kasai efa enkoda
enumere omone nam kromo ne ade sisu biem e wo man se enemo amuhu enkwala domo a Zampa. omo ba enye na minim se mewo mabu ewo mikro ha sa Zampa. a school for no me check here no Zampa. minya 2000 plus Zampa. based on eniema no ameche Zampa. 2000 plus Zampa. na se wo emabu 2000 Zampa. ewo ukrumu a Zampa. na se wan hwe nkwala ne daachi yi a Zampa. office okwan be na be fa so enu nti na ama ma hye se mra na to se nkwala we nyina ewo kromu ade a Zampa. na se ye bo mu daachi ho ban Zampa. enu nti na ma me hye se e bo no nwotwe a ense se akola bi oku school ye be hu na bonti na maka ne nso me hye mu din e dia ye Piaf. emprewanyi se na sem ni nyina wo ayi a ma hye mu efise unye mfie du nwotwe a so ye school ni Zampa. se ya hye mra obi a unye mfie du nwotwe bia ye che wa bonti a emra ne wo be ye den ebedi Zampa. Unkasa. o na sebe ye simply wanyi se ho kwan a Zampa. wo abrantie no a obenyi nsa akola a wonyiye no wo emra ho se emra ne wudi Zampa. efise eye defilement Zampa. etino ya da katasumu mu aso na ye den ewa ha Zampa. ye be hye mra gu ho no mo akola bi a woni mfie du nwotwe Zampa. no onyi nsan a Zampa. nipa ne ni nyi nsan ye be memra ne wa ye den edi Zampa. ura Zampa. Otwereso man omni masem a meka se meka sem to ha Zampa. me de ye adwuma Zampa. eti wo de ne makan Zampa. ifiri na akuri edi be na wotwe mienu a Zampa. yensa so de odi akwani aba Zampa. bra bebusa se etisen ena amaka to a wo de me ne atra nkonwa ebisia Zampa. ne ahyehyɛ mmra apɛ kwan ye befa so a ye behwe se ne amani nyina Zampa. Piaf. that's Unkasa. mofra ne ba ha no dodo na ijana na ekuta wo kire sen ne nti a mo dem se me ba mu he kan ho asem kakra Zampa. Untie. ohumu bre na nanum soja Zampa. eti ene Zampa. se Zampa. ija no Zampa. eye light Zampa. ija no eye light Zampa. eti bribia no ye bedi humu a Zampa. tete no ye bojafuruma Zampa. eti jafuruma no ye botena ho Zampa. e company nsem ne ade no Zampa. eno ne nam so e man kwala ndi ja ne ye den eba Zampa. enti ya hyen so de Zampa. eno de ye tu hu ana mo ndeda ye no man na hia Zampa. ye de nhihye ye gu akwan so se obi a wasase bebe mu no wo compensation ye de be ma ama man na te ase Zampa. enti enya de foforo afi ne ye de atudwa Zampa. Untie. so yɛbɛda ase ne akwanya ne umra a wanyama me nso me da mase Piaf.
kurom ha na ya tinsu ho abakɔsɛm bebree tine nke enso epese yedi yani eba behwe na yetimi ba ha kwa SABC nanam so na nanam bi anim ne de eba tu here ya media for na kwasi TV na chimansa for ene wo ha epese yeba ne yenso abakɔsɛm ya ti wonsu ebe yenso itime fam bibi ntina mo ya wo ha even for example na na kweba di ka mo akwaba olupo mo de pa no bai okay nsu ya gina musisi ya freno asio kwani akwa na ne din biom so ne obatampa kwani akwa ne ntia ya freno obatampa no aye ensembebre ina nanom fi asumija na omobae nti omutwa pra no omobae no na omo hwehwe ba bia omotena ebeye nti omudika kwotena ankani so ewo echi hase na tete no omo bosa omo basese omo hwe ba bia ensuo a edu opebra enwe na ebeboa omo sele bia ombenye bia nom adia aye omo niema nti omo ko ankani so no omo ba omo nim to omo ba no beto ensuo kwani akwa nti omo hwe na into the way any tin na bibia na aye clean am so no aha de am se eye na wo hwe nso a ekuri kwani akwa no wo twa kuri no ho ahia wakwa ana ohia ensuo na danim ha no anu se fra na honfra ana kuro no ahyem finfin nti tete no na eno ne nsuo a omo de ye omo adwuma na omo ko kuro mu no ana omo ko hu se etwere cave the dini etwere be aduasansia about 36 ene wo ekronum ni nyina na tokro wo mu enti owura mu so a na nsuo so wo cave num ba owura cave no a na de wakopie ba bia omo fi bae no ankani si ho no na de wakopie ho enti cave we tumi kwa na we yakwa eti na se etwere bibre ewo ho ti ne bae ne se esan se nananom ba no ayeko ena omde bae okwa na odi unyonko so a na wafa na sase na oguso na okọ eti omunye trapra na omo bedi ha normal champions wa enti aha na omo operate to other places eti ese atamfo no bana se omo basom no omo ba be ko a true esio kania kwa na esi obi so okay monko hye sa cave num eye twere num na omko hye twere num a emema no ekoko no ene be kwa ko hye twere num enti na omo nyina eko na omaja emma ene nkwada ewo kire but very say obaba kru num obi a wokoko na obako na nkwada ene mma nko an ewo ho titino ye ni oba nkoko ene ni akwada nkoko emmema na eni omkoko enti abasa na fi omo e confused enti na oba sa fi omo ne ma no edi agro enti agudie mu no emma agudie de ewo se na etie ti ayese ne wakonya mpena bi a woni no bonkomo na ma na ba no ma ba be chi adwe ne bi no mo de aye aduane ade ama tete no ena na mo chese wonya wi adwe ne bi nko an de na wo refi se obeko nti afi woni ma no be di agro bobo mo to no mo so bo nti yesa esa sa time na phone ni ho nti no na efre bibi se o fra onyonko abobo hu who are you on sa echo sound no nti echo sound no na omo se no bibi asi chese ma no atumi adeda ma no e wo kwan bi so nti na omo ato asi om so na omakum ekoso a na chese obi antumi ne etwasofo nko enti se oba na odu adanse na ebisa se okwan ukokro na etwere no woso no ana ne ama won se ho de okwa on san ma enti kro na etwere no woso no na dan no etwere so
say o hwe mu na kro ni din de etwere ne so aye ene aye etwere no so ena da ne etwere so. Now yes ye odawfo ye dawfo dawu no na se kire ane se esan se ema no ba ebe fa nam no na omde ye aduane ma wo na odi a obedi de, but at the end of the day no obewu sweet bad or dewu so enti ehode okwa obedi de but obewu enti odewu na ye odewu enti ema nya din odewu twere so enti odewu no so no enye kro baako ekro mako dumiensa ena hye twere so kro yi ase a omuna ye dawufo yana nanom no omo betena ha no ne yire ene adubiase ne bapani ne odumase prankese boadua anwem subi omo nyina hye twere so ase chia banka mronem adawsina se ne eye odawsin odawfo no baaye no na omo gya nipa ne bi wo ho se omo ntena because on say omo strategy for war eti mutra na mo spy e de man enti odaw ni sin wo kotokufo no mu a omo spy de man enti se omo amfa this side na se omo fa the other side a adawsina for no the information den ebeba na ehun how to counter their attack enti odaw twere so no oye odawuo oba na obedi de hu ma na se odi da obewu ena man dane odaw twere so. Now going forward asuo a yegina mu sesiye waye niema bebre ya de ama ekuri ono ne nsuo a oni komfo ena eba enti onya tra nsuo wosan so da anim ha ye fa na twakan je se obedi ka atwa ne kane ansa na wakọ wanim enti otra ayinipe se meje ho sasa no na be makro no etwere so no yetumi dia kye se we ne fa na twere no na twere no so ene aha. So it's about from the 1635 till now. This is what I know.